Antina Yesu Kristo no or how boneni again wo we ase no nyame so man say o meyi yem fi saa home no ase. Okay. If say saa home no ye papa. Ye nsa yare. Ena saa home no nso no obi aniwu a obetuma di so. Obi anu obetuma ye because onyame de ye ase saa home no ase. Emra ase no saa home no ono so ye emra. Okay. Ento onyame de ye onipa ase saa home no ase. Ebusia wonim se abefunim de ena sesei ewoso wonim se wontimi bibia ewo wiase sesei abra wonfo abefunim de emfa nka won wosan so enim se sesei no ebesonsum nsam so a abefunim de asan abewremu ana aso daye wonti ase wodaye so ache wodaye so entimi mbem eno nti ena ne me kanfo Prophet Dr. Abednego ediama ono ena onyankopon enam ne so na ode abefu ewremu ewo sunsun semu a ode ji Onyankopon emma edi from how ene mamane ene omatiti mu erunti Onyankopon ena mane so edi a new spiritual science technology edi ababontin aye freno aye castoplanto technologies meba cha wo hwe Prophet Dr. Abednego owo insam adwagiri castoplanto technologies casting out negativities and planting in positivities aha tuma GHS so munuaba FS kapana nso menemo edi eye ehye Awusiafo na sede enne Ghana fo binum adwene aye wo mo kesene na kyese wo mo dwensem bi ho a wo mo ente eye ase ne eba na se honhom mo ensem ade a na ne eye baabi ba kope na wo benya eye wo ho ente ase ewo too much ahaya na sansem we nyina ye betimi akire mo ede ama we no nti no subscribe to your channel no na ebie mo nso mia adoma no so sede upload video bia no wonsa etumi aka na se ye ne eye wodifo Abednego edi ehia ede na nim se ye sunsumu enyuma ede ene wotenete sanse wo ye odifo anyame abie nani awieye mremu na wo kyerɛkyerɛ nneoma se ma Kristofo ehunu se de be ya ehan no ye betimi ehunu na yeyi ehu ede afri eye esum no emu eda ben ena wodi si wo no mo se eye wo homeda na ehu entokwa ekoso ene ehu ensem no ye bebo ede apri eye ehu ene asuba ye bɔ no ebusuafo ensem we dodo na eka ho matwam ho emra ne ba edomo esuko Yona order for the Kingdom of God Ministries of Openyi Prophet Abednego ewa hanuti yense ye breno yempim breno ne mfa nkomotwetwe no enhyehyɛ eso nyamedifo ye mo akwaba Ye na mo ho te sɛ nyame adom ye ho ye na wonso e nyame adom bɔkɔ asafo ma obi a ho ye Onyankopɔn adom Onyankopɔn gusu sɛ ne die no nyam obi oba ho bi ohu ne ekoso pepepe eda Kristo as amen na ye ka homeda ne den because nansi mu said the Christopher binum adwan ye omontanta ewo homeda no ehu obi ehu ne se ebra wode kwa na asori anase wode esi won mo de nsum ni nyame no ena ye ne homeda eno akoye o eye ntokwa kase anase chindidie kase ewo Christopher ente odifo enu ti apin ede abam kire ye mu yo sanya man so no eno nso asene se ndenti na mo pese mu efa homeda sabato ne ade no so se ebinu hu ne se homeda no eye memenda ebinu nso hu ne se eye kwasiada no nti na ewo memenda fo mo ko mo esom ebi nso so kwasiada ebi nso so ko mo de afiada ne de keka eye ehu de hin na Bible mu anasa twerɛkunkunu no edimu ne wona edimu de na nyame agyatum eye memenda de ana kwasiada de ana de wawu nipa no wakoma na wo se de ohunhum esi efa ekire wo no eno na eye ede ema. Father, we thank you once more again in the name of our Lord Jesus Christ of Nazareth. Holy Spirit, take control as it is written, but when he, the Spirit of truth, is come, he will guide you into all truth, for he shall not speak of himself, but whatsoever he shall hear, that shall he speak, and he will show you things to come. Lord, I thank you, God, for blessing and the Holy Ghost. Angel of the Lord, my faithful God here to whom that the Lord is like. Amen. Amen. No kware aya asem kese. Asem kese ma bebre afre me bisa me. Also for then na also kafa Sabbath no ho. That is the mystery of Sabbath or Lama Sabbatani. Yeah. Asen ye what the ethereal baptism. Okay. Asase subo. What you say?
But nini nechi no, one say bebre no call Bible school, theology, and we are called anywhere sua, and wako sua laws. Esua eyampa nini na ye. What's one boom money nanyi ne do trabria. Trabria so the woman. Okay. We are in the last days. Last days money. Okay. What you say? Now the mystery, we call it the arcan of arcanism, according to Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory. Yeah, now Radian Casa Peso Church Remumo. Now Montier. There are the main cause of the Holy Spirit coming into this world. Nentia onkukuru ba titiru ejina dia miensa so enkai ni nyina ye but ojina so no de ye niama nyina. Oh, Holy Ghost, thank you. Miensa no dia. Miensa no say the first, the Holy Ghost come. Why? For sin, Bonnie. Okay. For righteousness and for judgment. Sin, righteousness and judgment. Okay. They so called Bible school be so with him. Now we more lucky say what he say because the Spirit himself is talking. Bishop Sophobia said, "Dentina Holy Ghost by Holy Ghost by." The reason why the Holy Ghost, Jesus said, "I will send the Paraclete, the Spirit of Truth." When he, the Spirit of Truth, and this waba, say, "Remember na kasa kachirem." Saying in Kainim Sanka no do Baba Bekakai or Betchere. Yo. But idea ejina so potty or the buy miensa sin. Very good. Why sin? Because they don't believe in Jesus Christ. Upon all your righteousness, upon all your everything that you do, you have sinned. Okay. So the sin, and yes, I wait you. One cause or memory, one cause or consider, and away sin. One day Jesus Christ defect you have sinned. Righteousness, because Jesus is sitting on the right hand of God. Okay. Of righteousness, Jesus is sitting on the right hand of God. And of judgment, in yet also miensa until the Holy Ghost by. I want my to me, I a friend known to me, Kasa, no to me, fire so Kasa, near friend and no Kasa. That's the called the holy telepathy. And we, the holy telepathy, we are not of ourselves, because we are a living soul that has been wholly telepathized. So the Spirit himself speak to my spirit. And the home kasa nature will say, one, for sin, because they don't believe in Jesus Christ. Okay. Not sorry. Why Jesus deeper? Why them? Why you born? Okay. 2, Jesus Christ sitting on the right hand of God. Opo umpo. Oteo. And a young aya fan say yen krajem kwa. Na ye woni mu inte hona me operating from the right hand of God on the throne of God. Okay. And ye end in the new see her. And that also means of judgment. Why judgment? Because the God of this world has been judged. We are so different. Yeah, then. Yabunate. And one day, yes, when they are why body. Okay. Now, Jesus said, I am the Lord of the Sabbath. Sabbath, Lama Sabbatani. Rabba Sabbatani. Sabbath means rest. Rest means stop what you are doing. Stop. And this Adam obi ukura jano nongu. Unya o mami o ukura ede jano na ongu. Momeda no sa netie. Bibia engina. Everything stop. Why? God rest on the 7th day. Stop and all that he's doing. Okay. Onyame de dance here na boy. E so no o stop we jai biribiara. And this also so be this Sabbath ni dey so jai biribiara. Okay. O mama papa o come de obi kura mma na aduane. That is the Sabbath.
Enti Yesu asenduane so no otim Eloi Eloi lama sabatani. Why humedano? Why has thou forsaken me? So Sabbath means forsake. Anything that you are doing on that day, leave it. Leave it. Nipa na tonsuma jano tonsonum. Onwu ye papa. Enti Yesu bisa say Sabbath no ye papa na ye boni. Na me Yesu oka no ko no preach wa so dem memni de bi oko na wa ko kan Bible na nkofo hwe ni sa. And also hey nkofo no hwe so be sayare so ni so sayare oyade. And obubu afo bi ni nkofo ho ayare na Yesu sa om yare no mo hwe na hoda na wo ye se o mekum Yesu efri se memni da ye sayare ye papa. Why? Onyame se obeye adwuma na nsia enso fa ho. Enti onyame nso home wo na ebiribia ho den son no so ye dade Sabbath day. There's difference between Sabbath and the day. Sabbath ni home and da no ye home da da etoso eson 7 days. Enti sa 7 days no and ye de kwa sori ye de koso mu no wo ye home na sa home da nso no na wo de kwa sori ho. Sa home da nso ye nye papa ntu yare sa da na obewu na wu. Na wo di for say ye say why unchire mu ya say what may you say the Sabbath means stop, rest, forsake. Say ye ti asia sa ye nim say a Christopher dodo na ayi eye kwasia da e de esi ho no mo say home da a ehọ e na je say ye kokosum eye nyame sa bre no na ye kokosum eye Kristo no enti say wuma ya te say home da ne kire say ye njai bibia de e na say ni kwase ye kwa asori eni kwase ye kopiem wa asori dem okrampo a afode okrampo ye bobie bibie ne wono me wase ye e na mo asofo no okrampo ni kwase say home da no okrampo no motene mo nsa eye de esa yare yo ananya sa na wo pa yo enti ase ni say kwasida enya home da. Okay, na da ben na ya homeda. Homeda e da etoso. Da etoso mo nso no, wo de home no na eto sa da no. Ene benya Saturday, okay. Sabato. Okay. Sa da no na onyame etre ne nsa yi ne nsa fi biribia oye ho. Okay. Enti onyame home sa da no. Enti sa da na bo bi ko wo otonso biribi ye ne kro onyame ombua no. Enti home no ni da eye memene da. Eye memene da. Okay. Home no ni da eye memene da. Home ni da nye kwasi da. Okay. That is eye na watching asase ne estati free kwasi da. Na atwa starting yo. E dia kwakwa kwasi eye ne memene da no. Estati free juada. Estati free juada dia na say ejuada ebnada wukuada yawada efiada memenda beye nensia be say best start frequency da because first day of the week kwasiada okay da edi kind no and what dey kwasiada that's the Sunday owia ne de man if so ka say honye han na ade ne bite so bia enti no da no de ewo ho and what dey abodidin abata okay enti kwasiada no ye da edi kan ene wode owia da eman ena joda wode osramo da ena yo ansa na Tuesday no anoso abode sa ena da etoso so no so wode homeda no eman okay na je se memenda no eye eda etoso enso enumuna ye de homeda no home no eman okay ena home ne nso no eyobi waka Sabbath is something, it's a creature, it's a deity. Onyame na boy onyame abodi enti saa home dan ono saa home no ono de ubewu kura so home enti onyame ankasa oye biribia wie no home dia enne biribia saa home ne eba no saa ne dan de biribia wo bia so home na ujai na oye biara what I say enti no so onyame home dia o se mra no
ɛyɛ nsɛm na de ba na mmere ndu no nyina no kyɛw sɛ da sɛ no de a munyi mfa nkae me na ɛkyɛ saa da ne nso no wo yare kɔ hɔ a wobɛwu firi ɛna saa da ne nso na mo nso mo ayi asi hɔ sɛ saa da no pɛ ɛna yɛsɛ nkɔ awurade anim ɛna saa da ne nso no ɛnsɛ sɛ woyɛ hwee because ɛyɛ home no saa home no ne da na that rest no ɛyɛ spirit bi a ɔno no saa da yɛnyɛ hwee ɛnti na Yesu Kristo no a ɔhaw bɔne ne adeɛ no wɔ wiase no Nyame soma no sɛ ɔmmɛyi yɛn fi saa home no ase. Okay. Ɛfisɛ saa home no yɛnyɛ papa yɛnsa yare ɛna saa home no nso no obi aniwu a obɛtumi adi so obi aniwu obɛtumi ayɛ because Onyame de yɛn ahyɛ saa home no ase mmara ase no saa home no ɔno nso yɛ mmara ɛnti Onyame de yɛn onipa ahyɛ saa home no ase na onipa wu a one wontumi ɛnyɛ papa home no wɔ hɔ a wontumi nkɔ Nyame hɔ biribi a woyɛ bia nso ɛnyɛ terene there's no truth wontumi biribi a woyɛ bia ɛnyɛ papa ɛna Onyankopɔn tra sɛ nso ɛne saa deɛ sɛ menyɛ obi na ɔmmɛyi nipa fie saa home no ase ɛna ɔsoma Yesu baeɛ ɛna Yesu de ne ho bɛbɔ afɔre no maa saa home no ɛnti home no kora ɔyɛ bɔne ɛfisɛ saa home no yɛnsa yare yɛnyɛ papa ɛnti mmerɛ a Yesu baeɛ no saa home saa da no so na Yesu ɔyɛ adwuma yɛnti a wɔn bufu no ɛnti wɔn bufu Yesu na wɔn pɛ sɛ wɔn kum wasɔ dɛn no wɔn kora aprɛko ɛnti wɔde Yesu kora kɔgye apopɔ so pɛ sɛ wɔn pia no dɛnti wasa yare wɔyɛ adwuma ɛyɛ home da saa home no nso no ɛyɛ tumi it's another spirit power a dominate obiara ɛnti na kyerɛ sɛ ɛsi nyɛ obi a ɔbɛtumi ne saa home no akɔko na wɔyi afiri saa home no mmara n'ase nti ɛbɛba ne sɛn yɛtumi ayi ho afiri home ne mmara n'ase yo home ne mmara no ɛyɛ Yesu pɛ ɛna ɔbɛtumi ayɛ onipa ntumi yɛ home ne mmara no sɛ woyɛ bɔne ase yɛkum ɛna saa home no nso saa da no ɔnyɛ hwee onua koraa akɔyɛ biribi saa da no wɔsiw na abokum onua aduane wosogya yɛkum woyɛ dɛ kɔ kaka woyɛ dɛ kɔ asɔre dɛm woyɛ dɛ kɔ hwee ɛnyɛ hwee ɛsɛ ɔhome ɛfisɛ saa da no Onyame home tina kyerɛ sɛ yɛn Kristofo koraa na sɛ nipa na nkasa no yɛndi home da no so yɛndi so yɛntumi ndi so ɛnti saa home na nkasa yɛ da a wɔhome ɛnti na obi ti sɛ wahome a ɛsɛ rest for second ayɛ sɛ wawu the mystery hintasɛm wankasa wɔ mu no rest means die death biribi a ɔyɛ biara ayɛ sɛ obi a wawu you have to rest stop everything there's nothing you can do because God rests on that day he ended up his work and rest is something that is for God ɛnti no sɛnea onipa ɛntumi nyɛ nti na wɔde yɛn bɛhyɛ saa rest no home no ase lama sabata ne forsake ayɛ sɛ obi a wɔnya no ɔwu ɔnsɛe ɛnti no wɔ hɔ no wɔkɔ a ɛno sɛ wɔkɔkan asɛm no saa wokan wie a na ne sɛ sɛ ɛyi ne ɔmbɛyɛ bi ne wɔyɛ a oguan na wɔkum de sesa bɔne ne adeɛ no wɔwie pɛ ɛkɔ nipa mɛwu kora yɛnyɛ papa ɛyɛ resting day a yɛnyɛ hwee na sɛ woyare saa da no pɛ so na wokɔ Awurade anim na woyare nso na wowɔ sɛ yɛnsa woyare a nyɛ wu na wobɛwu ɛnti Yesu no wɔde ne bɛpataa yɛn sɛ ɛsiane sɛ yɛayɛ bɔne bebree atia Onyame ɛna bɔne no nso sɛ bɔne akatua ne dade owuo ɛna yɛhyɛ mmara no ase nso a yɛntumi ɛnti bɔne ne yɛbɛyɛ ɛnti yɛyɛ nso a yɛbɛwu a ne yɛwu na ɛnti na yɛwu saa ɛnti no Yesu Onyame soma Yesu so ɔmmɛyi yɛ ɛnti Yesu bae no sɛ I am the Lord of the Sabbath mene homeda no home no tie mene home no ne wura ɛnyɛ da no ɛnyɛ 7 days no saa tumi a ɔhwɛ home ɛso a wɔfrɛ home the Sabbath forsaking jano it's like a spirit of death wonjano ubewu a wonjano lama Sabbath tani forsaking spirit so Sabbath is forsaken it's like a death
Anything that we call it the spirit of what? The administration of death. And the Sabbath, a administration, a wufusum. And they say wufusum, so to go Nagupo. To me, papa. To me, one cassa, all righteousness, and to found call. Because a year, men than the question than I do cross on yet me, Ginason Cassa, and only your home medan. There be okay. And Tino, one say, essence onipa, ufi, uya anya, uya doti, uya honam. And I want to honam no so, I do in a bonnet, to me, your papa. Okay. Because baby are ufrino. Honam do one day the perfect bonnet could suicide in the womb, and the idea of a home bonnet and swass. Ye do us, oh, then I want to. If it's a son out, and the native ya obey bonnet now your bonnet. We are bonnet so welcome and won't. And they see here so be magie, and in your bagie and only Jesus Christ. And you know, no the young one ye be bonny and and on no fire. Young woman, what be fire? Okay. What you say? And yes, you know, Jesus did not give us the Sabbath. Sabbath is death. The mystery a woman is there. Sabbath is death. But sister nipa. Yes, because they say you're sorry. Jesus give us. Who say yes to amba and can be sorry you. Okay. Say yes to amba and can sorry. But what buy any? Say so buy no. I say a mystery woman. One will say, buy now or sorry the resurrection. No, and also Jerahoma at the full say. Okay. Why they were ye fi ogumu aban kwemo. And this say ye say home na sibiom. Okay. Home na why you see a kwan. I will call it the sin, the spirit of sin, death. Yes, so be ye fi ho. And this say home no yen ye woni su control. Okay. And also just say yen ko boy dwaman yo. E yen hyehyai, if you say na dwaman kusu ni sa no ni party. And what this Amran so be say yes, so share yes. Okay. And I yes, and yet, and I no man so yet to me yet. And to me ye free, sir, a summon. And also just a young boy drama, young boy chrono, young yes, sir. You say yes, or obey any deal, who call yes is here or how the house. Okay. What I say. And Timra, yes, to be ye free moon. And no my down qua. The yes, no be my down qua. Also, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish but have. And in Jesus we have the eternal life. Okay. So Jesus did not give us the rest. That is the Sabbath. But now, God gave us rest. Okay. Rest means you should stop on the 7th day. Now you be an call doctor Yejuma. Okay. Hospital, everything is abandoned. And to nim now yare, where open to memneda. And this is say no, near yes, you be mine say, ya wa man down kwa. And the down kwa no, ufa Yesu Christo sa okraje nkwa. Now boy sooner. Na just say one for rest no. One for woman aban kwa. And only a subo na yebebo. A subo na yebebo nti ufa Yesu Kristo ufu de wanu pemuka. Na wo de utekrema agidi na ka. Na yebo we super wafa rest no why Sabbath no. Okay. Nti we fi owom abankwam nti the Sabbath no be se wona ase. Nti me control Sabbath. Oh, okay. Na obi a yembo na su e. Ombo we su no, ombo we su a Yesu wa beye. Na wo yembo ya onsa nka wo de ye. Na just so Sabbath na edi usutu. Ebedi usutu me. Ba yebo we su nko ya bo we su dia. Una o di Sabbath ne so. Nti they say unya di Sabbath ne so dia. Monday eni usutu me. Okay. Tuesday eni usutu me. Okay. Day bi eni ho a e wo usutu me. If say wo nyina abehye wo na ase. Because owura eni Yesu. Okay. Owura nye Sabbath bi o. And the Sabbath ne so ni owura ne Yesu. Okay. And Jesus has power over the Sabbath. So it said, I am the Lord of Sabbath. Because Jesus now control heaven and the earth. And you know, Satan no enye dua, ye ni meneda, ye ni kwesida, ye ni time, ye ni full moon, ye ni say, and you say eni ho, bribia ye tubu ko awrade anim. Ye call holy place and say they call holy of holies. We have cancelled the holy place. We go to God straight.
direct. Intermediate bia. You need intermediate. Then ya wo mo kwa so for homa wo ye millionaire ye ni do no mo de akọ no mato broda ka ho so for nya kwa nkyere mfama no. So for mo mpa ye ma wo mo ne. And yes, intermediate. No. Or your pastor. Okay. Your pastor is like a shepherd, a steward. Like how I am his minister of Christ and the dispenser of the mystery of the kingdom of God. Okay. Or me nkrofo beba uba enyame na mafre wo. Ono na ode waba me ho. Se wo aduane wa yare sa unhyira no memfa ma. Enti wo a oba me nchen no, wo niama wo me ho, wo be ya me hu, unye ya me hu. Okay. Enti me kira now you rough no bomo timodi a I say wo de aduane ma se memfa ma. Wo ye bomo timodi a me de ma. Mfa ma. Okay. And you say, if you don't go to heaven, don't blame Jesus. Don't blame Jesus. And if you don't prosper, don't blame your pastor. Yeah. If you respect your pastor, every time your life will be prosper. Daddy, what should a year in Simona so a breno eko edi etia eti na ne nyina no be bone tofa edi amaye na edi esi. Enti won say obiara oni Kristo no ye wo subo bia won bo we call it the etia baptism. Okay. Osofo ne won konkoro a obo we so amahina. Dan me hwe asofo bebre omo atigare konfo no ene aduro a saman duro a wodi ya asore no. Obo we so emma tumi a odi ya asore. Okay. And this is say bebre baptism omo baptism ya they baptize to the earth, to the devil, not Christ. Baptism and kasa obebo we so no osofo ne Holy Spirit ya nsoma ne ya na huhumboni no odi ya asore na obo we so ma sa tumi. Okay. Minimum ba me bi bai. Maami ade na anajo na onna mponu mu na aya ota akoponu oso ye sofo na de enkobo esu oponu yo awrade enyo oponu mu no koda ka ho a wo oponu mu na osofo no de ko oponu mu kobo osu ma ho yo ho efe maami ko hwe a mamu ata te ne yo ne sofo no eyusu mamu ata dia na okobo esu onso no mu a odo ma hena mamu ata. And John the Baptist okuta hon konkuru dia na obo esu odo ma hena hon konkuru enti Yesu no asuafo no ma hon konkuru nti won so obo esu a obo ma hena wodo ma hon konkuru enti onye osofo no otumi a osofo no wo no na obo esu a odo ma enti se tumi na osofo no kuta na ya asase a obo esu ko ifa asase mu enti there are so many Christians cannot be going to heaven unless they rebaptize. That's why I say very, very, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Usofo na obo odin so petepete so. Na oni onkonkro a sa na onam ne petepete so sa. Just say owo onkonkro a okuta spiritual power. A obo esu e ma tumi na. And say subo na enye poa ye do be kwa ko numu nye swimming pool e di be numu anan say so e di be petu so na mo tumi na nipa na wo bo wo no. Okay. O ni ho na akọ. Nti obo wesu ama na tumi. Enti yenye kuta Yesu no ye bo wesu ye do ma Yesu. Enti sa na obesu kuta tigare konfo bo nsama mo ata ebrekete sukubusu ni sukubusu na obo wesu ma hiba. Sa sukubusu ni kubusu no. That is the mystery behind. Amen. Amen. Actually, you wish you are Onyame shram enka. Sabri open 7 no bebre etia hwe Mystery TV. Ye wo Twitter, Instagram, Facebook no, and YouTube ni ade nyina. Ye no man so wode beto we ne so mohwe. And this is his minister of Christ, Prophet Dr. Abednego. Onyame shram enka mo. Ewo Yesu Kristo de ni mo. Amen. Amen. Other for me gidi ye say ye homeda and the Sabbath day no me gidi say what say ye as ye enu ehu asubo no enyina. Bibi ena ye wadwen entanta na pesa wonji eye emu enchuma betimi afa wodi phone number ye e screen no eso na woni no atwetwe eye enkomo no betimi akire wo mu dodo na ede ama wo na de wadwen aye wontanta wo ho no betimi enya eye the clear mindset ede afa ho ha ena de enkomo no esi wadwen ntwe no wafutuo no betimi de abeto your comment section like your videos na share on all the social media platforms as media and ekia sikapa makram.